Daniel ti mienu. Na Nebuchadnezzar hini afia etia mienu no. Nebuchadnezzar susun da ebi. Na ne honhom yira no. Na ne ni soroe. Ena ohene ka ase won kofre akuruchirefo, ne paade ehunufo, ne ntafo yifo, ne kaade afomra. Na wo mekire ohene ne daye no ase. Na oba begina ohene anim. Na ohene ka kire won se, maso daye bi. Na me honhom yira me. Se me hunu daye no. Ena kaade afo no ka kire ohene Siria kasemu se, ohene nyankwada kan odaye ne kire wonko a na yen kire ase. Ohene buase kaade afo no se, asem no afiri me mu kɔ. Se man kire me daye no ne nase a, obetwitwa me mu asinasini. Na wadane mo afi Yesu mina. Na se mo kire me daye no ne nase a, mubenya me ho akyɛde ni ayeyɛde ni anidie kɛseɛ. Enti mo kire me daye no ne nase. Obua bi o se, ma ohene nka daye no kire ne nkoa na yen kire ase. Ohene bua se, minimum pase mo regibre. Esa asem ahunu se asem no afiri me mu konti. Se man kire me daye no a, asem bi akopɛ na ɛda hɔ ma mo. Efiri se madwene atorosem ne nada asem. Se mo rebeka no manim, di akosi se ebre no besatra. Enti monka daye no nkire me. Na me hunu se mo betimi akire me ase. kaade afo no bua ohene se, Onipa biara ni asase so a obetumi akire ohene asem yi. Na ohen kese ni owura ni otumfo biara misa okurukyire ni. Ni paade ehunu ni. Ni kaade ani biara ho asem a ete se pen. Na asem a ohene ribisa yi ye den dodo. Na obiara biara ni wa obetumi akire na ohene anim. Di anyame a wontena bia ni hunam mufuo nkyɛn. Eno nti ohene bufui na nani bree kese. Na okasa won se baba enyansafo nyina. Enti mra no ba se won kuma nyansafo no. Na ohwehwe Daniel ne mfefo no se worebeku won. Ena Daniel de kasapa ne nyansa ne ohene ankobia hene Ariok a ofiri se orekokum babe enyansafo no kasae. Obuase Ariok ohene safo hene no se, adenti na ohene hye mra eyedin se yie. Ena Ariok ka asem no kire Daniel. Na Daniel kokosre ohene se oma no bre na wakankyerase no akire ohene. Ena Daniel free call ni fi na okoka asem no kire ne mfefo Hanania, Misael ne Asaria. Se wonsre osoro Nyankopon ho mobrohunu ehuntasem no ho. Na wanse Daniel ne mfefo anka Babel anyansafo a aka no ho. Ena woyi ehuntasem no kire Daniel anajo aniswade hunu mu. Ena Daniel shira osoro Nyankopon. Daniel bua se, Nshranka Nyankopon din dada. Se nyansa ni tumi ono na ewo no. Ono na osakira bre ne na. Otu ahemfo so na oma ahemfo so. Oma nyansafo nyansa na oma wona woni hunumu nimde. Oyi de emu do ne de ehunta di. Onimde ewo esum na han ne no na ete. Wo magyanum Nyankopon na medawo asemi yiwaye. Se wama me nyansa ne tumi na afe wayi de yesre wo akire me. Se wama yehunu ohene asem no. Eno nti Daniel ko Ariok a ohene ayi no se onse baba nyansafo no nkyɛn. Okoko ka kire no se, Babel nyansafo no nsɛe won. Fa me kɔ ohene nim na me nkɔ kire ohene ase. Ena Ariok ye ntem de Daniel ko ohene nim na oka kire no se, mahunu Yuda atukɔfo no mu barima bi a obɛkire ohene daye no ase. Ohene buase Daniel ani din de Belsasa se, Ubetimi akire me daye a me so ye no ne nkyerase. Daniel bua ohene se, Ehuntasem a ohene rubisa no. Enyansafo, paade ehunufo, akurukyirefo, nyankonekirefo rentumi nkyere ohene. Nanso Onyankopon bi wo osoro a oyi ehintasem adie. Na wakyere ohene Nebuchadnezzar de erebeba daache. Wodaye ne wani so ade a woda wo mpaso no uhunu ye no nie. Wo ohene, wadwene sori utrim wo mpaso. De ye achi ebeba no ho. Na de oyi ehuntasem adie no ama wahunu de erebeba no. Na me de enye nyansa ewo mi musene atiasefo nyina nti na wayi ehintasem yi akyere me. Na de ebeye na wakyere ohene nkyerase no. Na wahunu wakoma mu adwene no ntira. Wo ohene, wo hwei na hwe. Na ohoni kese bi nie. Ohoni no so
na ehran hyɛn. Egyina w'anim na ɛho yɛ hu. Ohoni no nie. Ne tiri yɛ sikapa. Ne koko ne n'abasa yɛ dwetɛ. Ne yɛfunu ne n'asene yɛ kɔbere. N'asere yɛ dadeɛ. Ne nan mu bi yɛ dadeɛ, na emu bi yɛ ɛfa. Wode hwɛ ara kosi sɛ obuo bi a nsa biara nkura mu te bɛbɔ ohoni ne nan a ɛyɛ dadeɛ ne ɛfa no. Na ebubu no muhumuhu. Ɛna dadeɛ, ɛfa, kɔbere, dwetɛ ne sika no bubu muhumuhu prɛkopɛ. Na ɛyɛ sɛ ahuhubrɛ mu ayuporo bia so ntɛtɛ. Na mframa sesa kɔe. Na wɔanhunu baabiara bio ama wɔn. Na ɔboa a ɛbɔ ohoni no yɛ bepɔ kɛseɛ. Na ɛyɛ asase nyinaa so ma. Daeɛ no nie. Na yɛbɛka ne nkyerɛaseɛ nso akyerɛ ɔhene. Wo, ɔhene, woyɛ ahene mu hene a ɔsoro Nyankopɔn de ahenie, tumi, ahoɔden ne animonyam ama wo. Na baabiara a nipa ma, wura mu mmoa ne ewiem nnomaa teɛ no, wɔde wɔn ahyɛ wo nsa. Na wɔde wo adi wɔn nyinaa so, wo ne sikatiri no. Na wakyi na ahenie foforɔ bɛsɔre a enuru wo deɛ no anan mu, ne ahenie a ɛtɔ so mmiɛnsa foforɔ a ɛyɛ kɔbere a ebedi asase nyinaa so. Na ahenie a ɛtɔ so nan no bɛyɛ den sɛ dadeɛ. Na sɛdeɛ dadeɛ bubu na ɛyam adeɛ nyinaa no, sɛ dadeɛ a ɛbobɔ adeɛ ara na ɛbɛbubu na abobɔ ɛno nyinaa. Na sɛdeɛ wuhunu nan ne nanso a emu bi yɛ ɔnwomfoɔ fa na emu bi yɛ dadeɛ no, ɛbɛyɛ ahenie a emu apaepaeɛ. Nso dadeɛ den yɛ no bɛtena mu. Sɛdeɛ wuhunu sɛ dɔteɛ afrafra dadeɛ no mu no. Na nanso a emu bi yɛ dadeɛ na ebi yɛ ɛfa no, ahenie no fa bi bɛyɛ den na emu bi bɛyɛ mmerɛ. Na sɛdeɛ wuhunu dɔteɛ sɛ afrafra dadeɛ no, nipa no bɛdi afra wɔn asefoɔ mu na wɔremfemfam wɔn ho. Sɛdeɛ dadeɛ nya ɛfa mu afraeɛ no. Na ahemfo no nanu mu no, ɔsoro Nyankopɔn bɛma ahenie a wɔrensɛe no da. Na wɔrenya n'ahenie mma ɔman foforɔ bi so. Na ebebubu ahenie hodoɔ no nyinaa ama no asa. Na ɛno deɛ ebegyina daa. Ɛno nti wuhunu sɛ ɔboa nsa nka te firi bepɔ no ho. Na ebebubu dadeɛ, kɔbere, ɛfa, dwetɛ ne sika no muhumuhu. Onyankopɔn kɛseɛ no akyerɛ ɔhene deɛ daakye ɛbɛba. Na daeɛ no wom, na ne nkyerɛaseɛ yɛ nokorɛ. Ɛno na ɔhene Nebuchadnezzar de n'anim butuu fam, na ɔkotoo Daniel, na ɔkaa sɛ wɔmmɔ no aduane afɔdeɛ ne ohwam afɔdeɛ. Ɔhene buaa Daniel sɛ, Anokwa, mo Nyankopɔn yɛ anyame mu nyame, ne ahemfowura, ne deɛ oyi ahuntasɛm adie. Sɛ watumi ayi saa ahuntasɛm yi adie. Ɛna ɔhene yɛ Daniel kɛseɛ, na ɔmaa no ayɛyɛde akɛseɛ bebree. Na ɔmaa no dii Babel asase nyinaa so tumi, ne Babel anyansafoɔ nyinaa so mpanimfoɔ mu titire. Na Daniel srɛɛ ɔhene, na ɔde Sadrak, Mesak ne Abednego yɛɛ Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ. Na Daniel deɛ ɔtenaa ɔhene abɛn mu.